Potem hunse hu abom. Na yɛde ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ payment tem de ameka sɛ ɛnya sɛ bukuma kra adehye a wɔnom wɔ potem hɔnom wɔnom ensaka ɛne mankrado na meka sɛ new mankrado mo nsaka no akyem asafohene a ɔno bɔ mmɔden ada akyem abuakwa traditional council no ɛde afutu ɛde ama no. Executive Secretary Yedi Mama Penny John Dramani Mahama aye Callistus Mahama akasa echemu se omo kasa ede afa nipa obedi omampani ade no munja no mo hwesa honhweso ebekoso awa abemu. Na Concerned Drivers Association of Ghana omo ya akyenkafo nkomku wɔn de afutuo de ama Ghana mampani na afi nso ɔsɔfo no na wɔhwɛ ɔman Ghana kwade ba hu sensɛm so be kyerɛ Minister of Transport so mo sere na da ahyenkafo ni bi ejegya hyentiade amrama ho kwani senti abava ne nansi form na onkuntia ensɛm no pina na ka wɔ yɛsɛ onkonwa ɛde bɛsom sɛ ewia pram to bɛrɛ kase wɔ dial ha ne nsia ɛkyiri pɔ enkron kasa fidie so adwuma koi ɛna asu asene Open supapa ato anom de na mekanfo Lumba supa e de amawo ye de afan fidie mo aso ne so ye de mani pagya FDA so agya to mu se eye enti se open no dodo atu no betimi afrem penifo 0549 889 685 and 0549 436 616. Akenkafo ya sen konwa beso mawie no edi ameje so ye wofa ose ade e de wa at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden ene bantwere bona na otafirija mene Adjoa Agyei Sikapa ye da ye ho ye ba ye de kasebo no ekire mu ankasa ebesomo na nsa na no me wofa ase rose gold usidi ye kasebo no eye de ba dia Wadama ebana nsempatie amamu nsem dia kase bode hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kase bono nie aha ne nyina yetie DL News. Yamamo akwaba afi tumirika ne hia ye ego Facebook and afi YouTube na yemfa kasebo no ekiri mu ankasa ensom yɛnhya kasebo na se FM free asante mantemu na meka sei aban na musini edema adehye a wonom ewatwema mponua mansenim yoniminyamfo Ibrahim Isaac wabo anan ene emperifodom da homansua ano ewo atwema mponua mansenim akwa pro ewo memia hodo a ye mofra wonom kosini high school a wonom twere wonom so hwe twato akese mofra yi bebe wie school no kresi boni beka ne sei Basic Education Certificate Examination twanitia eka ne sei BC nso hwe no omakwa pro do mani akodi mofra no so hwe motwe ne nyinachi na Ghana fo nyina nim sei ana no dwada etwamu na eye kotonima bosom bi eta so enan ewo mfempim no ne aduonu nsia mu a Ghana mofra wonom eco school a chesenne junior high school a aka ne beka se JHS wonom hyiase atwere nso hwe ne hyiase free English language brofo kasa esa akotwere religious and moral education ene nyamesom arami ene ade a chese bibia konkanyam nyankopɔ ya adoma efiada ebei eno beye kotonima bosom emi eto so nwotwe ewo mfempim ne aduonu nsia na mofra yi won betwere nso hwe no awiem agese wonom a wonom ye Arabic nyankopɔ ya adoma adwada ebei na wonom ebewie nso hwe no na oniminyamfo Ibrahim Isaac ene mense no empenifo modadusua ano ebo apro ekọ chese ne mmemme yahodo pimra chese nso hwe no ekoso womukopie mu ewo ye akonche JHS sanso na mpesetia eye adobra ene premier pino modern yakochi ne ya chese ne mense no centers ahodo ne mako dumiensa 13 centers ena nso hwe ebi ekoso no modern yakwa apro kochi ne ho ne nyina na emra adwumade ne koso no ena mense krate ekiremu a obesa dusuafo yi monka wakoma mfantom yem munhya boat na minya botre boko munya gidie na sade tebia ne ntohwe a motwire yi mubedum nkonim na osanso adeto adusuafo nanim sei osra mo ada emra biada ebeta nso hwe ne twere ho no momfa ne nyina nya adwuma niema ahodo a kyerɛkyerɛfo akyerɛ mo ne biada atwam no monka akai na monhwɛ ne kama eno wakinto osra mo ada monhwɛ na obiada ankɔbɔ kro no monkɔbɔ apɔ emfa nhye mboksa sosum efa bi nkɔhye mo pint ho emfa bi nkɔhye mo nufu ase munya saa akra na mama mra hodo a
better nsɔhwɛ no ho nya dwuma na mumfu oboni ni die ema nsɔhwɛ etwere ɛho enhyehyɛ ne mra nyina na munya hohwɛso so emfa nkyerɛ ntwɔhwɛ no ɔsan so ɛhyɛ adusuafo no bɔ sɛ mmɔmmɔden na munya abotre wonsaka ansa booklet no na wonsaka kwase pepa na to bo ase bɔkɔm entwetwetwam basabasa to bo ase bɔkɔ na de obetumi ayi anu yi no twere na wodi nkonimpe mense no ebeta wachi pa na ye da pon se ma nkora mo dwina high school na na Ghana fa na nyina mafra omope so mu JS e treasure for friend BEC na atuma mpa no so ka ho bi sai na ye se assembly no ni DC na pamfo tumi kontrahwe na ye hye mafra yi den se exams na omochiro no ye ameja omunum die banya se ye ameja se omabombo anase omonamade exam so faso ya ka tun exam yi o faso ene do mbeko ada second step of education ye senior high school to be bia man homade na on three exams no mo pass na ye show mo say ade exam 3 ye apo de friend apo so wiem exam 3 eno mra no bidi ya ka tro mo so bia ndi ne huni mo bia mokro no we exams no mo so wa mokro no dia ene o mo ntwe exams no so no omunu ni asem omo wo se omo boy ho ban the form vigilated supervisors no omo wo se omo boy ho ban no ma kire kwan ya first to exam this say e bia we ne say abofra ne say say we exams no mo ambone so DLFM 106.9 ya ba be share mo friend no say come na ya wish you all the best say exam si na minti no munim dia mo wonti mo nyina be pass kama etima trust ene anyamenti obi abedi nkunim kama emani daso etimi abafie na ne kwakra mu no anaban ena wisere mekire District Chief Executive Officer Edema Atwema Emponua Oniminyamfo Ibrahim Isaac eto ne kasa so no kire mi say opeso oboa na mofra no omanigi ye pa ne senti mense no ene na aka bompreko pa wanom ede adesua ensa achi baade aba scholarship ede betai school nia ono obetumi edi nkunim nsonhwe ni macheso no obenya grade 1 the money baba kwa ni mu pa distinction ewo chese ne ye nsonhwe ni nyina mu ene ye subject ne say ye 10 na ni nyina wutumi nya ebia 61111 sa kwesi a chese kire din baba homoden afa ho ka nyina na wo kire me say mmombo momoden abo apro no omokodu miamia hoto a na nkola ne bi ho no ma na disability omaditem chese omu nyina hye omu nkran so momoden anyero bo ho na daachi bia no momoden pe bibia betumi akonka de ma wonom osan so da resemu nsem eto Ghana de hye a obi ono ma ko school ni wi anya se bia woni made ebia woni made pa nanso ompese obeto aso na mo pese osua ade wo pese osua adwuma obeta obebo made ata wachi obeboa na ade bia wo pese osua no watimi abo adwuma bia wo kon bedo se ne carpenter na pese obesua o se de ba de 3 yempo beta wachi aboa na watimi asua homa atimi anase wasua adwuma atumi akwa akire o kire mi se wo abebo made na watopo ewo mpotem ho no mo se mensin mi se wo na ye overall best student a subject bia be yi 1 no wo se nipa kro ne de wo ye be man kuto de be fa ho ka no abo ho ka nyina na dusuafo mo twere nsonhwe ewa atwema mponua mansin mu no mo nyina dodo eye mpem miensa ene aduasian wa 3068 candidates no mo nyina da twere nsonhwe chese ne wo kɔ eye sentence na makodu miensa 13 na wo mase mo nyina atena se wo mo twere nsonhwe no na emu melema no ne ye pode apemba ko ahanum ne aduonum enan 1554 male eye candidate and afin so ma no wonom eye apem ahanum ene do 9 1514 female candidate ene mu poro mienu de wo mo so de dem ene so de nyinkyire mu sei eto de ensentwerefo ani I assembly ni shey say enkra mo twere BC no mo mbom mo de pa no assembly no so mastene e mo eko senior high school ena omo so a edru ba bia exams no ni mo no so no peso musua sanu juma no so no assembly no ni aba no wo hyeye a wo ho pese usua juma eno so ye de boa mo from pese o musua juma no na mi ankasa nso a kire mo say apart from the assembly no ye one assembly ni bi mi as capacity mi salary ameje say akra be best student our ye be ma wa twoma mpoma assembly ne boa ne kakra na ka beso mafa ne ma na awofo no entua de ko anada ma oba ne mema no me boa ma o mo so te makoso ena di opese wo kusua sta no dwuma so no assembly ni wotivet wo mansin ne mu eno so ye nhye o mo ampese o musua sta no dwuma no so ne be so ma so ne amomo akọ ena aba ne chiche ne so na aba no so nhye bi brebe wo ampese o mo ampese o mo
That was no so no. The Wajuma Rash share or Pesa Usia Juma, Ibabano so asene, na Wakosia Juma. Apart from Ajuma Rano so no, you'll be a friend of free apprenticeship and also your program Abanos here and said the boy or more person on Sunday. Jimmy be no one mamma Freya person on that is Subi. Any awoti ye eya pan enam sini edema de hia wonom ewa twman ponuaman senem ewa santemantem de den do nimnyamfo Ibrahim Isaac na maneboi yensam twreni Barbara Kranten ene difiri asantemantem ebesom ye Yentoa kase bone so ne engine mu ewo BC so hwe no ho nsensema na eye school form from ucho BC ewo Nkwanta South eden sema tudwa echemu a eye ahoban bo ho nsem enkosuye emfema wom eye ade a police fo krampo wo hono ma omobo mo ban na mom eye basabasa ye ne menteme ho ase no koso ewo Nkwanta South no nam so mankrofo bebre na wuwu amaye tutu eye school ni bi kram no so atona nanom ewo siede ni ntehu abomofra no na mofra no eye beye eye 2040 ana cheso motron so he no ewo hono na mo hwe se ne niam asifa akone ntokwane ewu no koso wo ho na abom hu ye papa ama disua na omusua ni mpo no asa ma adwen mu no enhyeda enkoya bronika no se sound mind na nya ade amofra no ewo bi so mbe from fie etukwan krako school mu akwakosua ade ne so no eno so akoye how ade amawom ne hu kese kra abowom eye school ni omubo ni tuo ekune no nam so ema omuto Nkwanta senior high school ni mu ana omu chiema wasa ahoban ma wonsam etimi koso ye ede mawom na eye ahoban boku ahodo ne so eboa sane ebe ya nso hwe no ebetimi akoso sanse hu abomofra ni na no ene eda etoso miensa mofra no ehye BC nso hwe na se no mugusu utro na eye nwumeku ahodo ne so oboa sane ebe ya ahoban bo honsam ebetimi akoso. The conflict has affected us so much, but with our teachers together with us, we were able to write something in the exam form. But the thing is that our studies have reduced because almost intervals, because the kind of breaks that we went through this year, almost half a term has passed on due to this conflict. So unless you learn on your own, that's when you are going to pass. But relying on the teachers will never help. As for the conflict, let me see, in one way or the other, it has affected us. But it's not about our side, in accordance with the Eni ya uti ye eye school mofra omucho BC so he no ewo Nkwanta South na enu achi anebeto odwa echemu sem school mofra enso de yade esese no a police fo atimi achi wo mesanse kronobo ana na omobo ewo nso henim na head Edema West African Examination Council ye John Kapi edin chechemu edi tudwa ne enti amofra no omoche. We picked up 7 people yesterday who were involved in some form of infractions. 5 of them were mobile phone infractions, and then 2 of them were teachers who, one was actually duplicating responses that she intended to present to her candidates. The other one was actually in possession of responses to the questions, and in the process of walking towards the examination hall, he was apprehended. Enuachi ana John Capio no na ya head Edema West African Examination Council esanso editu dwa anoche musempenifo ede eya hobanbo fo bebre na akohonom se na ebe yo betimi abomofra ne hoban. We have not received any adverse reports. We have the police who are present over there. We have also some BNI personnel who are patrolling, going from one center to another. We have our own, trained personnel who are, going around the centers to monitor. So I would say that so far there has been very good security. We haven't had any reports about any security lapses or any breaches of the security around the examination centers. Eniya uti ye John Capio no ana ye head of West African Examination Council. Yan to akase bono so den yafi ani emfa nkyire mu wo my Ghana. Ye pie mantemu na achem asafohene edema achem ebuakwa nananom atrenkonwa. Ewo epie mantemu berema boampon. Dakwanen a otoso mienu. Ode afutuo ediama man crowd fofra wonum esini kroduanum. Nanabo aten se osra na da o masum biemapa emeda wono na busuantem na wonum emmoa sebe na hinie no na betumi akonkan ede amanom. Nana echiremu se ansa na wonom bebo nana eye magrado
edin se ono ema meye mankrado emfama achem asafo no na busuafo ni binom ante ase omo sore etia na pa kirem se dabi onse mfata se obetumi abaye o mankrado ede ama achem asafo krodua ni sentini nya de a wono bepene kra ekoba ne sa no emadwumade ne twentwen ne na sipi ansa ne dodo na akobere nkro magye atum ne o mama kwan ma o matun mprempre mo asini se ono na ye mankrado ede ma de sha wono wo achem asafo na ekirem se sesi amekese de obesra da edi a wono de ama ne ye mankrado ede ma eye krodua ne ye bafo ba amantem autosumienu na berma boampon da kwanen kasemu ana wokirem se obesra na da onfa bibiesi ye mfanto nchen ebusana awomu no enye obi ana bedo sesi yankopɔ ya adom no madwo atum se be ye mankrado fama achem aye asafui no osra wada enkasa na mbedi hinimpo wo sori tia me wo kasa wo ntia ase ntemisu manya akonwa de ne mekire opa ma hu se yes na me ye be makrodua mu sana na wo so wo mpere no sa me nsa katumi dwuma medu pa wo hu se yes yankopɔ wo so pam o kirema wei emu akra fato nchen edu baabi na bobra ne wanya atafo mpo bia akro nu ntem enti atamfo yade ehu hia pam enimpa mpo ebi ono osode tia wo so mpene no ebi mpo na dwumadie bi wo ho no mo mpo na beboa wo ebi mpo na mo bi wa wutu a ebi mpo na emo no betumi agade wo kama aboa ma wo ni so ade hu na ba munti osra na da on vantu ni tire mu se nipa bia da na wo makwan mpo ma ne medi mankrado ne Nyankopɔ ayɛ ma ne saka tumi na ɔne ne ya ba kono moa na asafomane mankɔ kan emfama wonom na barema boampɔn da kwanen esa kyerem se obesra na da omo ne ho moden no mampududwuma hia ne pa na chema asafofo nya mpududwuma nkasa intama ne ho moden no nya ne nazo no moa na mpududwuma nkɔ kan wosa kyerem se dwumadi ane nsa kan eye dibre so pam ohwe ne kasa mu ye ne didie mu mane nante basa na ntuma furampo enye sa kan na oya brante na ba kasa ene se me ya brante ntare a me pena me hye ubetuma hye pieto kra fa krom da bi se wo ye mankrado hini mu anom ntu tade hyem wadidiem hweniye ene wa chenso akonwa na himfie woni sabe nkonkon se be ko bi honom ne senti wo ba sema staff na matren konwa so akonkon staff na bi honom ba wa bei hwe kasa mu ye na fa kubo emfa nsam mfira himfie nkoton ne bedwam enkogu ahimfo ni mase evisese wunim na se konkonte enimguase aka openkruma so toate to asra wada fani de ma de se na boa na wahenie no entimi entre se sa ne ba entile so hu se abushia na do ba abushia na do wa de kopa ile na abushia na fatu achi na ne abushia na nya ba ko na nkoye se we de me ba na on pese be ba entile so no me mfa no nya de e hwi kopa sa na wo mu na wi wo ama so se ni pa e bia di wa obetimi akirao ama de eto na mo ama wa hinie ayeyi na so sansa wona ne nja da ponti ono so o ma wo kwan na wa ya do obeye ndi se ni pa no so o se sumu ase na so wo re de to di boni ndi de meka che wa ne se eni wa busuna eni ni yi ahimfia so awu be bie ni wiase awokwa ensekuo ni wo be bia ni mo ba no zo hu yi eni o kasa onwa de wo be ko no onwa na de na se ko ba ne se wa bai na de enya se kwa bonte o de ko ba bia ni wo kwan se o se ontuma from ontali se bibia mu no ebe yeso se wo wura yifie ni de na de yifie ye na se wo abonte nkro bebrebe ni ni ade lifestyle no se wo se sa na wo go ba mum de mi ka chat won se wa bai wo husu yi eni ya woti ye ono ana woye achem asafohene edema achem ebua kwa na matren konwa wapie mantemu ne den ede berema boampom da kwanen a otoso emienum na ne kwakra mu no na boaten a mekese ne abedwafo agina tum na hemfo ede omopoma ene ombibia sanse ne oye achem asafom eye mankrado enso de na se kese pa ede banananom ne na busua na manfo mota na eche ne nsa aka dwumedi kese etesa na boaten ehye adehye ne bose ba wo bai onu wa mohwe moda obeja na naso abu adwumade ahwe mamputudwuma etimi abakroduanum eno wache nso
Mranko ne saken ade se ni supa ne say obeboa pa na mpuntudwuma titiriw efa desuamu sensem etimi akonkan na ekire mi say edum pempenso a empenifo akasa sabe yedie esafoa ekita homasua ne sente obehwe aboa sabe ya homasua ho sensem edu bia na ye sensembe wasafo achema safo krodu ani mu obeboa pa na homasua etimi edi hene na adehye akodo a homasua ho magye dimpa emiri bi atwa mu no na ba empesu asonso obenya bia wombetua behye omanan apadwumaden ma achema safo nso etimi agiden na oto aso ede ene eye efutusem ede ma mofra motwa bi si so were kire mu sem otomachi so ba kwa waden ayi apaya bo mu chiban ahwe sen so hwe motwe no wombetumi ede mu konim na kire mu sem mofra mu nsuro omotam achi de mu kwaso ankire eye nso hwe ne kama na yakopon ya adoma nkonimdie ebetumi abafie so Michel Mbosa me ba be ye jumaden mo ma boa na kuro no so fa me toma efra de dikai wa hwa me ade ubisa me a education na yam key amene na mba bia and the mabu so omo adesoa ya na medwen ho a ya na sa ha ti me ba re de jumaden se de mpanyifo tu no fo no mama so ti se enye se obasi ma be dia de ebra djuma na eso ba mindim se nananum ani obade bedomme sineti me ayede ai mama yibi na ehunshira eso so akame na medusu eja mama suya hon samo de medium di mani ehu amanante ho a me ho se ofem kakra atime ba enso me try se me fa to makoma so enezi me fa pa me enso ene edi hire wa hai di ama omo mo chiro SSBC se nyame mo na esre nyame se ne na no so omo mo no mi o ma dwo no timi chiro na mo fa nche achimasa for mai ene ye bobo bibiri bi ya se ogwe ni mo de twitwa ayo ko we mo twitwa ayo ba mesre na no mo ba de se omo na me so ko omo so omo twa na ye fo mo so di nka omo so achno akwani ene ya woti yi aya man krado foforo kra de hia wono wo achem asafo agina tumpre kope ne den ede nanabo aten na mom ni konwadin a ebeda ne so no ono ebegina mu edema delete bafo ba amantem a wotosumienu enti nanabo aten wonkwa so piao na mane bo yensem twire ni kontin kofi obo ene difiri apie mantem ebesom yen Yantua Kasiebone Sona Executive Secretary de Mama Penny John Dramani Mahama Aye Callistos Mahama Akasa HM say Niama bi koso ewa manyoko ni ma nya de a etwa ye esan say so obi ebebo obi din se nipa so mesi ane be hye eyoma mpani anemu ewa mfimpimienu ene aduonu wotwe ne de ohu ni se hu hia sam beka sasem no ekobasa na ne ma pa wasa aban no eye na matwetememfo na dwen e de afri so enu nti o Penny John Dramani Mahama ebetna abemu ewo eyopepon bosomi won mfimpimienu ni aduonu num ni mu afe kra no wanya beye afe aka ne beye afimienu ne fa ewo so otimi bo ne homoden so beye adwumaden ede ama o my Ghana na obetna konya ne sekro hwe se Ghana sikasem ebetimi akoso ye enti sa manyoko no ebeka eyoma mpani hu se ne beye na ni swade hu betimi abem na ne mu te party nim ana mu bo nipa so mesidi so no ana beye frankatuni ede ama manyoko na we so bo obi foforo di se we na beye frankatuni ni na o chema hu hia na emomommo asa ne beye o mpani John Dramani Mahama ni swade hu no ebetimi abem na enche krampo na yade a endi samanyoko no ebeto aba ede yi frankatuni ti kopem so mo beyi frankatuni sansam na omokeka mo wo bankrofo di no omunjai hu hia pa sa omato aba Ghana to aba ene ye yi omampani enti ade nti na omunyina nta omampani achi na ni swade hu no mbem na Ghana fo ye ho ntoyen na wenya meye wenya we kwa me na mba ye tu aba ni wie pe de na be declare election na o ma ashase we kwa me na mba we kwa me na me ba na internal conflict ni ade confusion ni ade emwa enti ameyofo munya asa obi anim se we kwa we na ba but tam nso ye enti mon tired ye ho na chi na wanya adwuma mate ase ye sa na esem ye
but enam personal interest in tino pesa mi nkumia selfishness enti say o ye man agunu ye say betwetwe ye ho kura ma wa filipoto na mesoma ba bedi bi ene ne de bedu bebe ye duri de o kan nyansa wo mpa nya menhira no wate wo fa so Callistus nya menhira ne pa yanto akase gba no so na yemfi ani fenkyere mo e wa hyenkafo sense mu na ahyenkafo nko ko di ada wo no so ye Concerned Drivers Association of Ghana wo ne ekwekuo pia ka bom e de adesra kese pam e de ato aso ehwe o man Ghana ekwane abedi ense mekire transport ministries no enim say wo mbesra wo no ada yamba poni minyamfo Joseph Bukali ne kwe o mesrew en mani minya gina na asa bema mu a na fa o nansi fom na nansen ahyenkafo ni bi o manka se do mo pe ato ahyentiadiem TNT lolo fe no de on pe no mo je na Ghana man ye wo mi nso emra na de ye o man na mpani se sabe petepepeto na emra na de wuro nti mamra no tintim pam ekwaye kirem se nansen chese wo hwe ahyenkafo ni bi na mo bi omutu a o man Ghana mra beta ahyentwe mu mfanya adwuma ahyentiade yi aso ehwe o man Ghana akwane abedi hu sansam so ana ahyenkafo ka mko na tena se yenhyehyeye na magye atum na baye adwuma enti adenti ne ahyenkafo ni bi ene ahyenkafo nko mko bi de omogye bo omopei e wo mre bo omogye no aban ene o man Ghana mra e ma ho kwan na omobomaden ne nsantwerefo kasaye e wo nkrabo premantem na president Edema Concerned Drivers Association Mr. Pawili ebokoko say obesre aso ehwe o man Ghana yana kwane abedi hu sensem transport ministry osre mo ada momfa monan emfansi fom na ahyenkafo wo mo eji lolo fire emra ma ho kwan no monten wonom na mranya adwuma openi ya ne din di Pawili ekirem say wo hwe ahyenkafo wonom ya adwuma efi nkrabo premantem efri Kumase bankran no ebinom ahyase omu kyensem kodu Kumase pe na mo hu se no Kumase ho no wo mato lolo fenim entembe du nkran ha na mo so beto mu dim ekoba sape na akofencho ni wahwe na mentemo ase de ababeto ahyenkafo ne passengers ntem akoye hu wo manyi mu ha adwen yi pam enti Pawili ekirem say obesere Ghana mampeni ene aso ehwe o man Ghana yan akwane bade ya sensem eye honabo Joseph Bukali ne pese momfom na mfensi wo momwa na mra so die enya adwuma wo manyim na Mr. Pawili ede abosobo kese pam ede abo Ghana mampeni yan papa John drama ni mahama say wo bodwuma den pa afri say wo ba yen fangu boy nansan wiase amansan so ntokwa kitupru ema fangu yi boy tutu mirika kosora ema shankafo hu ekire wo mo pa dodo na bobra na Ghana mampeni ba bontene sa shankafo yi mo kama kuma fantum yem obeja na naso abodwumade ahwema fangu no ne bo atumi abefom okire menne Ghana mampeni John Dramani Mahama ode osede ayo yemenne fangu bo no esu ahwan kama ntomampeni de wuye otawachi koso aya ne sana hyenkafo no omohoto nanso obesre transport minister ofa nancy form na hyenkafo omojeje lolo fa yamrama ho kwan no onche wonom na ontea won Then Papa John Mama driver for say there was Concerned Drivers Association of Ghana. Emra petrol ni course no. Na ye titi na ye kaka no. O ka kire say ye ma obosompe. Obama petrol na bafem. And na me no ka say diesel na ye 18 cedi 50 pesos. Say diesel na ba 15 cedi. Enti bo a wo share ye no. What this so? Aka say driver for ni bia. Wo ma to om lord mo so be reverse wo lord na bafem. And no dey me throw support to my transport minister. So enti wana mo na ni manim ya no be una say driver for ni nyina abejeje lord because women load ko Kumasi ni adiaden waso ko du Kumasi a Kumasi ni womatum enti wo ba ha na wo load ma ona na adane ntokwa e wo musem amra o mampanyini ye na adia ye adwuma papa transport minister so betu na mo no ene wo ma atum no wo be kasa mo ma rebese wo mo rofe na baba ke no wo ya madodo na ba me no kasa ye papa m GP atifo wo ma sori de ne se wo ma atum no wo be so wo mo mko na wo ma ho de no wan ahode no wo transport minister wonsem yes no tu na mo no mampanyini jo ma madwuma ye ndaba fo ani aso if say Ghana driver for nyina support o mampanyini enu nti na ba 1 cedi no driver for ji tuma ye say 1 cedi e de bua energy eni a woti ye ono na ye president Edema ahyenkafo nkomukwedi ata wono so ye Concerned Drivers Association of Ghana ne den ede Mr. Pawili na eno achi no ena ahyenkafo ni bi de adesre eto Ghana mampani bemo oboada John Dramani Mahama nim se wo mosre na da we nyohye ahobrase mo adesre da Wamesro mampeni say one eya so ehwe man Ghana yakwan ene yakwan tempon ensem so mekire Ministry of Roads and Highways yam papa
Kwame Gavins Abujanka mom na wonom emwa na Kumase ene enkrakwa tempon se de aye no akwakoye owu afidie ahyenkafo si kwan yi so akyese ne do ahwiri pii na mu no Kumase omo fifire pa nyasem kuma krante o mesra ban sa Dual College no kan ye no momode na omfanya adwuma omwa na kwano munyintum na nya hwempo wo kwa onsa ni mfa so ne yakwane mienu miensa na dem hren wofiri Kumase bankran so na ha mienu aha miensa na dem na ahyenkafo no ha wonom na traffic achi ahyenkafo ne bra mu tififire no etu atwa mo so omatumi afiri afam kakra onim sem sei eto di ye kasebo enim Kumasi kwana also be en double road no yes no animanim ya yentimi force no nemum yenim so no de oka obeyamba ye because ebinim bai omka te so eye ya so mbe kwan oma anye edisi enne yehu se amasama kwan akaka krabi no mawie meni wo kasai ufri akra na okokumasi a u take 3 hours 4 hours 6 hours 7 hours e wo kwam because of traffic enti enema ekoso Kumasi kwan so no we de papa yes no yenim se concern for the can uchi yen moye mayen woni road minister enye ho adwuma animanimu ya mayen ene woni road minister monkamom na ode ye kan wutie na monye no animanimu ya emayen ene a wutie o my Ghana Concerned Drivers Association of Ghana wanom ekuomani bi na wote wanom enkan yenyina we so na yankenka madwenkyere ni bi emfa ensomo kasebo no so a me wo faase Adjoa Agyei ediaba and also good afternoon Sammy B any Adjoa Agyei Sikapa ohwe live edi free Christian village achem water DN news emu de neja wompa no dija ede etua etom na waso wehye all the best etema BCE candidate ni Nyankopon hira wo pa na oma wonum nyina da entimi eni nkuni bonso hwenem Adjoa Agyei wakre ya no wo kire mu se ono wo hwe ne de ewo eye April 2006 and wo hwe ne BCE me no hwe pe ene me wafa sepa no na piaga dia ba wo so hwe live edi free achem asafo de aka ne de Adjoa no akaka no party headquarters junior purpose edi aba no so me good afternoon dear good work ene odija edi atuato edi amaya wiai etene ho asem no enti kasebo no ye gina wesi na bunukom sep na nsa na ye be kɔ ne mpanin sabe aboa bi jaja kwa ye nya ne kwa ti champion tail aboa me na ye monitor na ne amantumi nkonkan emfa emaye na bedi ahodo ni bia ba bedi na ba na de di kan ekɔ de ama me wafa ase ani den ede efianhira ye adwuma wo RFM Kumase en obo adwuma den ye pa ena ye ne birthday ahofe happy birthday nyame nhira opi na nsɛmtwerɛ adwuma yi ɔma emu de bi mra wonsra bam de be ye asotoro de Nyankopɔn ma ne mpado de be ya tatai monche no obefa asɛm akoye mo ne de Nyankopɔn ma ne mpado pa na ɔma ho ban emfira dumu fa nkwa dumu nsɛmtwerɛ adwuma wagura mu Nyankopɔn mu ne panyina wonsan ka bi yede ne kwatenten ne yesra de ma wawie so happy birthday enkonfama me wafa se ba wudin ede efianhira a wo ye adwuma ewo RFM Kumase enkwatenten no nyini kyere ne yesra de ma wawie me wafa se Barbara Kranten eyawa Ashanti original correspondent edema DLFM ena wase yemfa woda sunku we no yemfa emaun Kofi we so free DJ Afiba nchen DJ Afiba the international DJ dia ba say eno dia woda sunku we ekɔ dia mana brofo ma twɛ ndo so penti mame nka ne se dia o ma twɛ ne nam o say happy birthday to sweet loving mother sister Adjoa Ampedu chief executive officer edema Adjoa Ampedu unisex boutique inside tutu Equiapim opposite the Methodist Church. Sister Adjoa Ampedu, we thank God for the gift of you. May this year crown you with favor, surround you with peace, and fill your days with the same love you've always shown us. Your love, wisdom, and endless sacrifices made us who we are today. We pray this new year brings you overflowing joy, perfect health, more money, and all the peace you've been giving to others. We love you endlessly. From your lovely children, Enquires and Nana Ampedu, and all loved ones and customers. Enti we ya mame ya de nyina Adjoa Ampedu awo ena unisex boutique eya wo de otutu Equiapim no ne ye ene Methodist Church no ne bo eye ehwanimu no mama ya me nhira opinu awoda no onye ne sonko kura kwa tenti ne onyine kire ena yesre edemon DJ Afiba eni pia
birthday yi so ede ebayem na DJ Zigby Mr. Samara Kwadi biabam no kire mi say ene awoda sonko ekodi ama Atia Emmanuel Mr. Atia Emmanuel dodo abo ma ne say Officer Kibo today happen to be your birthday intemu kire mi say Nyankopon de afi ba kwa kan fie ho a we are very handsome and wonderful person ya mi nhyira opi onye awoda ne sonko ekwatenten apomudie mu ode anigye ene Nyankopon eye favor ene wonfanto wo so afofra Nyankopon de aka omfie hwen omma anamon bia betuo no enya sonko kura omie bia pone mu ato mfama omma breakthrough ena nkunimdie ne yede ema abrabom so happy birthday enko mfama Mr. Atia Emmanuel adodoa ebo ma ne say Officer Kibo ya menhira opino awoda no onye ne sonko kura we efri mina ena wase yemfa awoda we no yemfa amount DJs gibi ni pia so ede ebreyen ewiei sikasa bibia ni ho ekire din ene ye kasebo ne ye de asi emusemufo ne ye Miss Mebelantwi ene se mo ede ema yen me wa fase champion tailor iron boy barma ansoroja otuna tudura otunu tu a o se wa korabo enka no no mfa hompo ontie ne wate hwe kura ne wehunu odi apm wo Facebook and afinsi YouTube makasebo no wunya bi ehwe sanso na me wo fa se makasebo ye ho ban ema ye mola support fia ha na honhum ne honema ni nyina aboa bi entimi anche ye anwem akenkafo ye mienu edi amejeso ye wo fa o se ade ode wa at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden ene bantwere bona na otafri jamane me wo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa ye kwei medencha ka se ma me wo fa se ba kon ono owa shaman Christian Village ni den ede Jacqueline Asante wi ayi mechia no madam Nyankopon hyira mo pa na dwumade a mo bota DLFM mechire ne so ye ntia me hyira wo sanso na incoming constituency chairman na de ma denta Mr. Ofoliata denta continue na wote wi ayi encha ka se nko na busu ya Mr. Ofoliata ya me hyira wo pi yes also a me wo fa ase eba na abahima na Adjoa Siki eni sexy ena kwame yafum wo mode dira dwumade na eto aso de asom ene mesara na Adjoa Siki oba mesre no edin JC omuhwe mame wate na asamaba edin JC empenisa be wo bodam a ye bodam frifie na de akwa bontenya saa ndisa de ya hye ahye wa ne se enya Bismarck nkyira se ebehia edin JC omuhwe JC no maye na ye hu sa de omusu no omoban te na nkoma akraba na ye prepare ye mamu nyina monitor a adehye midimafo pokwase mayira